Deuteronomy ti aduasa. Na sensem yi nyina inhyira ne nnome a mede masi w'anim yi ba wo so na wokae wo amanaman a Awurade Onyankopɔn apam wo akɔ hɔ no nyinaa mu na wosane ba Awurade Onyankopɔn nkyɛn na wo ne wo matie ne nne sɛdeɛ merehyɛ wo nne yi nyinaa mo akoma nyinaa ne mo kra nyinaa mu a ɛne Awurade Onyankopɔn bɛdane wo dɔm mu no na ne yam ahyehye no ama wo na wasane aboa wano afiri aman a Awurade Onyankopɔn apansam wo akɔ hɔ no nyinaa mu sɛ wo nipa a wapam wo no wɔ ɔsoro ano mpo a efiri hɔ na Awurade Onyankopɔn bɛboa wo ano na efiri hɔ na ɔbɛfa wo na Awurade Onyankopɔn de wo bɛba asase a wagyanom dii soɔ no so na wadi so na wayɛ wo yie na wama wadɔre akyɛne wagyanom na Awurade Onyankopɔn betwa wakoma na wasefo akoma twetia na wode wakoma nyinaa ne wokra nyinaa dɔ Awurade Onyankopɔn na wanya nkwa na Awurade Onyankopɔn de nsie yi nyinaa begu atamfo ne wɔn a wokyiri wo a wɔtaa wo no so na wo de wobɛsane abetie Awurade ne na wadi ne mmara nsɛm a merehyɛ wo nne yi nyinaa so na Awurade Onyankopɔn bɛma wadi yie ama biribiara abɔ so wo nsa no adwuma nyinaa mu wo yafunu mu aba mu ne wo mmoa ama mu ne wo asase so aba mu ɛfiri sɛ Awurade ani bɛgye wo ho bio ama wadi yie sɛdeɛ n'ani gyee wagyanom ho no sɛ wotie Awurade Onyankopɔn ne na wodi ne mmara nsɛm ne n'ahyɛde a watwerɛ no mmara nwoma yi mu no so na wode wakoma nyinaa ne wokra nyinaa sane ba Awurade Onyankopɔn nkyɛne a na mmara nsɛm a merehyɛ wo nne yi nyɛ den ma wo nanso ani akyirikyiri eni ɔsoro na waka sɛ hwan na ɔbɛkɔ ɔsoro ama yɛn akɔfa abrɛ yɛn ama yɛate ayɔ na eni po agya nso na waka sɛ hwan na obetwa po ama yɛn akɔfa abrɛ yɛn ama yɛate ayɔ na asɛm no bɛn wo papaapa ɛwɔ w'anum ne wakoma mu sɛ yɔ hwɛ ɛnɛ mede nkwa ne papa ɛne owuo ne bɔne masi w'anim na merehyɛ wo nnɛ sɛ dɔ Awurade Onyankopɔn nantena kwan so ne di ne mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ ne n'atemmudeɛ so na wanya nkwa na wadɔ na Awurade Onyankopɔn ahyira wo asase a worekɔ so akɔdi soɔ no so na sɛ wakoma dane ne wantie na woma wɔtwe wo kɔsɔre anyame foforɔ na wosom wɔn a mepae mu mekyerɛ mo nnɛ sɛ sɛeɛ na mobɛsɛeɛ wo nna renkyɛre asase a woretwa Yordan akɔ so akɔdi soɔ no so ɛnɛ mefrɛ ɔsoro ne asase medi mo adanseɛ mede nkwa ne owuo nhyira ne nnome masi mo anim enti fa nkwa na wo ne w'asefoɔ nya nkwa na dɔ Awurade Onyankopɔn na tie ne ne na bata ne ho efiri sɛ ɛne wo nkwa ne wo nna dodoɔ na woatena asase a Awurade kaa w'agyanom Abraham, Isak ne Yakob ntam sɛ ɔde bɛma wɔn no so